Papa, you can't say me. Oh, yeah, you know lost in TV. Program is live on TV station. The PROPHETIC TV station is live. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bonsema Yesu Christ. Oh, I say Bonsema Jesus Christ. Yada Otwediam pon Nyankopon te asefo. Ono abodi nyina firi ne mobile no. Yada na se. Ogira ne timi so. Ana ebram pani hye empaboyi etu hoyi. Aboyi nyina ho bai. Ye hye empaboyi ase nso yenti bone bia. Enhira nka osuru Nyankopon di da. Amen. Meda osopani Thomas Edubempa. One masanka fopani opani Michael Frimpong. Ene edifo pani ene general secretary. Ene pani aka ho. Meda omu nyina sese. Omoyi mi se ne me no man enche nyame asem. Kristo onhira omoda. Amen. Efreme Evangelist, Prophet Jacob, Kwame BERCHIE, and Prechum. Me free kuma uraso. Bonsema Yesu. Ena yeshiam de na ibiti Nyankopon asem. Na masemo a mebeka no ewo ho. Na eno a onkonkon de ba se mi jinemu a mi nka bode ho asem kakra eti sofo Abraham metam ni so de kakra to so mame we de onkonhon na de aba eti me de na odi kai Sof beni o sempa o ye na yehia mu nyina no eye ade ba akopintra kwaji a Yesu Kristo efiri eje Nyankopon chen e de ba asase wesu no enu ntina ye nyina yehia mu ne na sankwaje no se obi anya kronkron amma asempa Kristo de besi ho no a ontimi nya sankwaje ni bi di obi a oti apata yase na open kwaje amma okra anu ni padua bia no ade mfa se boni suro papa se otena sister di nyama bia wiase ne kɔ bonim ana onkonko esa ye Kristofo yenya ade suro bone no ese onkonko no otwane nti wiase no abetena Kristofo bebrim dorafo Yesu Kristo wanfra ye kwa ofra ye sa se ye tie na sam ne di so a ne ye sam ne ye fo a ebre bi beba obetwa ye bre so na ode yakọ agye Nyankopon nkyɛn hona ahomegie papa ho yes sakwa we no emani ntwa ho nkɔ god disaboni bitu wa bachawo afina twofri saboni no ese boni na ye nipa de dodo
Kristo ni di bɔne a ne yamu nhyira. So just say obey bɔne no due asafa asɔftadeɛ no asa betena ne yamu nhye no. Hu sɛ we yɛ bonsamba. We are the son of Satan. No share your shamui. And then someone yakano. Mummy and tea. The emphasis say Yesu. Amen. Amen. 1 John 2, verse number 15. Yes, and be all. Gather for them. Your penqua. So penqua. Amen. Amen. You honey medicain. The Timmy and Intermodunum. Yes, I don't know Poundo. Yaga. Mono Yase. Yabaji Yaskiso Ati. Yagopa Samse. May you know Yase. And I no more Yase. Yes, Anati. You ba a money pinum. Bekwa bomb mesh. Yes, in a pumpum. Aboduku Agumaifi. No other better Gidia sorry. Shiraka Yakupodi. Amen. And now you are a Christopher Manibi. Christopher Manibia. Omuti Christophe. Now, BERCHIE. A class of prophet can use you. So I know be able to ask you. No use. The Nimuko. The Chitum. The Nasitum. Cook on the Fanta. Where are the coin? Yes, Johnny be worried. A daddy of Cosiada. For you go ahead. Rather from Anancha. Amen. Johnny worried Cosiado. For what the push out there. It's a man, myself, Mamma Catcher almost say, Mumis and me, discipline rough. So I am from one year careful. Now, mistake here. Our dear, you should also that. Me found. What do I ever go? Rather from Anancha. Amen. So just say, you should stand about Sassisono. Yes. Amayati, sir. So we must want dinner here. I'm probably watching. No man has sent me. I saw. Until I'm patching any year. How patching into any year? How chavo? A gentleman so for. I saw for me the young pipe. Did I saw for me the young pipe? Moka on the Gidia sorry say. Rush, so that's your answer. Bebre, who I bet now. Differ ya so we. Nipana 7 or someone says, you turn to the future. No, I have 7 basa. Then the Panasa better saw them. Now, Bonini Kusuya, of course. Ready, we are Mama. Amen. Ha! Julia, sorry. There be a cow. I saw you. You want young Paul. As soon as both for me and self in sorrow. Yes. And they are swallowing up about you, Nipa. I'm upon the 4 minute woman qua. I told her, woman got idea. Woman demand show woman ma. I had to make your coda at any year. Hallelujah. Amen. Yakoya Bible. You do over your bus of food. One woman say, wait the software in ye. A better see us and watching them. Woman has asked for them. Obana from Anancha. Amen. The Bible Casafa, a reason of Yango. What's your no reason? And I said, Nema, what we are saying. Tobido, we are saying. What Janko Pondo Dini because a reason, a Nikis only track a beer. The idea you soon pen. I don't know we are saying. I better what the other will be better. Never be out. Go share the phone. Unkoye diabelo no hanani you wish I know the question baby obi eni ho no han sa na nani ayi sign na na ya se ayere den ishia mu ana sa wo so awo so onye nyina na e correct you na bi ebi nkoye dia wo so ya fa to suba ho nkoye shirake yakopodi amen so that's it. Deliver be or don't we are CPR.
nyame asɛm ntinimo timpa mo kyɛw momia meya ho kwai na honhom kronkron tena yɛ mu Amen. na nkyɛ papa yo hyira ka nyame ni Amen. kwa 1 John chapter 2 verse number 16. wɔsɛ Deɛ wɔwiase nyinaa. deɛ wiase nyinaa Ɛyɛ honam akɔnɔ. ɛyɛ honam akɔnɔ Ɛne ani wɔ akɔnɔ. honam akɔnɔ ɛna ɛtumi ma bɛma agya ne wedded wife hɔ ɛsaa ne wɔba foforɔ kɔda Honam akɔnɔ. Ɛno. ɔkyɛ wo bɛma bi a wote ha a woyɛ kristoni a woagyina sɔɔ dɛm ɛne wo yere aka ntam akyerɛ wo twɛdi ampɔn na wɔfiri wo yere akyi bia no bɔmpa yɛyi Bompa ye. Ehu. bɔmpa yɛyi Pa. Verse Hebrews chapter 13 verse 4 Onyankopɔn se ɔbɛbɔ wɔn mmom sɛ yɛ aware atɛn Ampa. tɔ bɔne bi wɔ a yɛde atoɔ yɛde sample si so yɛsa ase ngirikya wotwa mu ɔnyɛ yie Enye ye. nti wadamfo ne sɔfoɔ no wokɔ akɔka ɔde wobɛkɔ anadwo na ɔde kɔnkɔ akyerɛ sɛ anyɛ yie Anye ye. Anagwa subo. wurade wo yamaba Amen. yɛnkɔ Deɛ wɔwiase nyinaa. deɛ wiase nyinaa Honam akɔnɔ. honam akɔnnɔ Ɛne ani wɔ akɔnɔ. honam akɔnnɔ no menya nka nwie Pa. Okay. honam akɔnnɔ Honam. ɛna sɛ si a na wiase ne kɔ n'anim yɛntumi ntena hɔ saa anyɛ nkurasefoɔ Dabi. ɛsɛ yɛnso ɛsesa yɛ ho Estachire. na gyiri ni ba a wote a wotumi pam sae na Okay. nofo ɛhwo Esho. nofoɔ no ɛhwo wonim tumi ɛwɔ nofom Dabi. wonim tumi ɛwɔ nofom No power. ɛmadeɛ memɛsa na ɛwɔ mo a onyankopɔn de akɔnnɔ atena mu mo nofo No for. sɛ ɔde aseɛ moto Eto. ɛne mo anantu Ena nantuo. Miensa. wurade fama no nkyɛ Amen. nti ɔba bia wɔyɛ nofo to abɔnten bia ɔsuro nyame Onsuro nyame. woyɛ sinti de ato ni Ampa. Tisintilia. ɔbaa bi a ɔpam atadeɛ ɛyɛ nanantu agu hɔ bia ɔnsuro nyame Onsuro nyame. woyɛ sinti de ato ni Ampa. Wonderful. nti baba ka kyerɛ n sɛ ɔbaa hyɛ atadeɛ sa Efe ni ewu ade. wapam yɛhyia a ebi de akyekyere ɛto sɛ ne to so na ɔde Aye. akyekyere ne Ɔde to mu nkyɛn akyekyere. yɛnyɛ ɔdɛn Yenye oden. yɛnyɛ wo dɛ wɔ ha Yenye odewa. yɛba mpaabɔ yɛni abere adeɛ sɛ yɛbɛhwɛ to ana Ye me heto. ɛne nka yɛbɛkɔ akɔtena dum Ampa. Ni heto ho. nhyira nka nyame ni Amen. kɔ Ɛne ani wɔ akɔnɔ. ɛne aniwa kɔnnɔ Pa. las ayi ase kristo nhyira wo, ayi ase mefrɛ sister bi sɛ sister bra ɔma mo te ase ayi ase nyinaa bebree serew ɛna ɔsɛ ada ɛnam sɛ ɔkaba no wokɔ baabi na akɔhu sɛ obi apam saa saa wei ɛna wo ɛyɛ wo fɛ na woapam saa no bi ba saa nnipa no wɔwɔ wedeɛ wɔwɔ honam Ampa. so ɔde aseɛ Yes. nti kaba ɔde hyɛeɛ no wohu no a wotumi sɛ ɛfete no Efete no. ɛna wo prɛkɛ sɛ mmienu tuatua w'akyi Yes. Prekese mienu. ɛna wode akɔpam saa saa yi bie nti ɛyi yɛ anam asɛ wo sɛfo nyinaa ɔmo serew Ɔmo tu serew. paa kɔsesa ho aniwa kɔnnɔ Pa. ɛde nipa kɔ bɔne mu Ampa. Abaso. ɛsɛ nipa nhwɛ papa nsua o Dabi. nipa hwɛ bɔne sua yɛwɔ nyankopɔn fa bɔne nkyɛ Amen. yɛwa Ɛne honam ahohoahoa. ɛdeɛ Asetena mu ahohoahoa. asetena mu ahohoahoa Pa. ɛno so twe nipa kɔ bɔnem me sɛ sɛ meyɛ young boy mewɔ 44 years masi da mmiɛnsa sɛ ɔde aseɛ mewɔ sika wɔ akantom paa Yes, 5. mabɔ bra wɔ gyidi nim wosuba te sɛ Suba nkoyi. wosuba te sɛ Small gre kwa. dwuma bɛɛ na woyɛ sɛ ɔde aseɛ sɛ ɔbɛ wɔhoahoa wɔwɔ wɔ kristo ɛna ɛyɛ papa Amen. Papa. mfa wiase hoahoa ho wiase yɛmfa nkɔ baabia Pa. sɛ ɔde aseɛ nti nokora gyere asafo a yɛkyiam pawkyɛ wɔ honhom kronkron na firi soro ɛna bɛbia asɔre de maayɛ ɛna honhom no a ɛde abɛdu mpɛmpɛsoe but nkyiri ba su ba nti ɛnneɛma bi dwane gyae Chirima. mena meka kyerɛ wo
Chima subanti, you may be Johnny Jay. Sure for one inch. Amen. This old channel budget in our buyer may catch us. I dear beer, yes, Pabiano, and Marcono, Mount Concon Churchill. What to Masu Abama Crisu, no one young quadje. Obadian for one inch. Amen. Now, I'm free a jano. And Fredjano, No, mum. If you yes, if you yes. Babacho, do you yes, pet, with Yanko Pompe? Jarofrum, dear Janum Shasia, Abwa Babdum Papa Swell, Mummy and Yanto. They say, a mamba wa, a worry free best 10 years, Elbeginan. So me a 10 years, a mutu penny a gumayafi. What you go? 2 penny gumayafi. Or see wash it. So for the BERCHIE, or Mumayafi, Uncle Shano. So that's here. Now the enemy answer. But do Babino, I saw for it to table who. And I said, Subordinate in a day, a possible, but Omon Cafe. Do I become we are the Pabodini? Melba Masodia, maybe that we preach me a crusade. To me will be a bonny, I know about straight, my boy, my Miss God. My essay, because what to be from a trust or them, me near grow. We are very serious because I saw it be a new year. Nico didn't change the sorry. So I want to Baba, Quatrano, copy bra, Montembati, a punishment get what? And your punishment get what? Punishment way. I know what didn't Ready for manager. Amen. When you tell say when you are bad, Yes. Pachawo, show we now home, Kuron, new and Mukai, and Churchill. Amen. Amen. Yes, no, no, Yes, in a corner chum. now do you young pompano? Don't say Afibia Bibas on the chum. They say Nika. And now Nika Nabaso. By cashos. Move on to say, By cashos. and Abaso. Aye. So I was able to be sure not a teacher, not in the moment. Yes. They said, look, I see I never will come as a few more hours. Out of hope. If I'm a child, to me over we are sending what to know. And Mamunya did it for animal vampire, Muntia Futu. Muntia Futua, Yabama vampire, but who when I go upon him? Shall we all yasso? Shagari, Amen. That's why. No, yes, no, no, Yes, in a corner chum. now do you young pompano? Dear, why are they a genius pop panel? Send the pan about it. One of the heavy, Babacas or better hot da. Send the pan about it. Bako heavy. When you're down. Women have shared about you. Your brain sweet. Your true baby. The Asafayachim near Panqua. Wabrabonia, this Wabrabo. Coco Pama Christmasam will be our young qua. A Shirakanida. Amen. Many Hannas, I found by myself so. Part 2. And now, Menoba Casafa or Maho. Giving. Okay. Or Ma. And I say, Mitiana Mura Hopa. Mura Hona Papa. And Yana see a turn from Babu. Someone was out there. Yana see a turn from Babu. As I see a penny, Aquadia to one. Yea, and I see his Kadakoya assassin Sotuma. Yet to me, Koya, you're different Babu. Look at it. Do you some member Kai or Beauty or Pampa? And I saw pass it some year, dear, and son were free how could be an dear message way ye. The kiss of Frau friend and Emma baby didn't try, or Bushim, your mother. No correct. Said to me, no, a sorry tea in the pan. So, but you used to dear on Sanachi. On Sanachi, what does you do? It is a parliament. Yes, I will share a man. I never to my two of free. Obey your father and check. Amen. I don't find you, Yan Abraham. On mine. Genesis chapter 14, verse number 18. The Obia Mapian, or Jacopo Chirano. Obey your father and check. Amen. Yoga. Most of them Genesis. What's I? Abraham. According to Genesis chapter 14, verse number 18. What's I? Now Salem him Melchizedek. At the pound only Bobe Sambriano. Melchizedek. Yes. Ebeshian and Abraham. Abraham was called Sodom.
Ani Gomoria akoko agye lot. Ani magisa ani Abraham be shia. Yes. Ya kwasem be no sie. Now you are so Nyankopon sofo. Wa susu Nyankopon sofo. And we shira no say. Nti o shira Abraham say. O so Nyankopon a wo ye so ne asase wo. O so Nyankopon a wo ye wo so ne asase wura no. Ni shira nka Abraham. Ni shira nyadai. Nka Abraham. O Nyankopon ma ni shira mra wo so. Amen. Pe so abedure sika ni mu ana mi adwuma ntimi nkoso da. Aba. Peter makura no. Ye amanfo amo musika ko mo nkonko ne kaka Jerusalem. No correct. Dime no kasa for ma ti asamre yanga. Enyimo ya due no no. What's that? Enshane wo so Nyankopon wo de a watamfo hye wonsa. Ti o Abraham enshane o twede bo Nyankopon a wo de watamfo hye wonsa. No kwasem pa. Enshane kwa. Na Abraham manu tutuso dudu. O Abraham ya dai. Manu tutuso dudu. Ani no ma nyina bi. Abraham ya dai. O manu tutuso dudu. Ti ya ja Abraham no. Won odi kai e maaye. Yes. Okay. Ti ye ka wo ma. E tomi a nipa baji Yesu di a. Ese o ma ne tena ne nchai. Ne nante. Eno na bema watima so aba e wo honam fam. Ebeti asori mu hunamane. Yes. Wa papa but enyaye e ba jaw akade ba ko. Sia o ma. Sika ye di abo agide adwuma. Amagide adwuma ye nkoso. Ye ne Onyankopɔn de gide na hye yansa. Ye ne be pagasi wo. To obi ate abate ya sibia. Ye de ade so se ba fode a. Brother, yisikatum. Aba. Ko ni ebetima pa ye fru so. Da so Onyankopɔn wo yamaba. Amen. Amen. Yoga. According to Genesis chapter 14 verse number 21. Ka. Na Sodom hene ka kira Abraham say. Fa enipa no mami. Masa o botrai. Makisa de no wode ma abra wode ma abra wanka kababri. Genesis chapter 14 verse number 20. Enshane wo so Nyankopɔn a. Why like? Wode watamfo hye wonsa. Ka. Ana Abraham manu no ma nyina so. Ani tutuso dudu. Ala ala. Ejimo ye duonu ba ko no. Sodom hene ka kira Abraham say. Ka. Fa nipa no mami. Fali par mame. Na fa ahode ye no. Na fa ahode no. Abraham ka kira Sodom hene ne say. Ana Abraham ka kira Sodom hene say. Na ma me nsa so ma kira Awurade. Paja me nsa so che otwedi abo. Asoso Nyankopɔn o ye oso ne asase wura no. Efri asawa. Ade kwasi mpaboa homa so. Me fa prepare ya wode ya. Na Magisarak ma Abraham pano ni bobe sanda shehe. Verse 1. Verse 18. Verse number 18. Salome hene Melchizedek de pan no ni bobe sabre no. Me pa ha. Wa asoso Nyankopɔn sofo. Faro si o mame. O hira no say. Ose Salam hene Melchizedek ade pano ani bobe saye dey. Abraham. Na ya sem bidra o. Sem bidra. Bobe sano ejira ma Yesu Kristo moja na obetwi akuo. Aba. Pano no jira ho ma Kristo ne honam a na odi be ma wiase. Na Yesu na obefa Abraham emu ana abasase so. Aba. Yesa oyi ne ho adi kira no. To ne ma no ye no ana no so tia tutu so dodu. Umi amko Bible no ye. Esi tia tutu so dodu enkam. Esi tena se ne Bible tena se. Esi tia tai. Wonderful. To pare Michael. Esa asangafo ne tena se. Okay. Na sofo no di ma Nyankopɔn kyirai. Sika wa nya sofo sika. Sofo sika ne tai tutu so dodu enkam. Shaka nyameni. Amen. Yaosa na Abraham. So dia se. Yes. Watua tutu so dodu dia ma Melchizedek. Melchizedek so amano. Aba. Amano. Nyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ fra ma fra on me hyira wo. Memu asefo aye sɛ osoro nsoroma. Aba. Ene mpo anwa nya sa no kan. Okay. Abraham efiri na ja fie no onya 75 years. On until 24 years na bɔhyɛ ne mam. Aba. Pardon for man nche. Amen. Amen. That could be assembly Genesis chapter 18. There assembly ho. Nti obi a wote bataya si bia. Hwea ma. Paye faso yisika. Ade boa gidie twoma. Ma enya mfasa wo baye. Wonya nhira. Amen. Amen. Kwa Genesis chapter 18 verse number 1. Kwa Isaac awo ho boshe. Kwa
na awurade yi ne ho kyerɛ no ɔma pom deɛ wɔnyakopɔn yi ne ho kyerɛ Abraham a ɔma pom na ɔte ne ntomadan pono no awia ketee ɔnoman awia bɔ ɔte ne ntomadan pono no na ɔma n'ani so hwɛ ɛna ɔpagya n'ani na hwɛ mmarima baasa bɛgyina ne ntentensoɔ nti ɔno wo sɛ mɛma mmiɛnsa bi gyina n'anim tentensoɔ na ɛberɛ Abraham hu wɔn no deɛ Abraham hu wɔn no ɔfiri ne ntomadan pono no tu mirika kɔhyia ɛna wɔn ɔdi mmirika kɔhyia mmarima ɛna ɔkoto fam kaa sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔku nya hɔhoa no aka n'anim asi so ɔmuna kusuu ɛbagya wo ahɔhoyɛ ɛyɛ paa nhyira de bere nipa no ɛso bebree ɛmfa aduane mmɔ nipa tirimɔden da aduane ɛmfa sika ɛmmɔ tirimɔden ɔbere a wobɛtumi aboa wɔ bi ɛyi na firi ahohiam yɛka nyamesom a ɛno no ɛno ne nyamesom Unsa boso beba. yɛsɔ sɔ ɛho ne so abia ampa gyefo mumia mmɔbɔ yɛ ho amen amen kwa na ɛberɛ Abraham hu wɔn no Abraham hu wɔn no ɔfiri ne ntomadan pono no tu mirika kɔhyia wɔn ofiri ntoma na poro tumi ka kɔhyia o ɛna ɔkoto fam kaa sɛ to ɔkɔto fam ka sɛ awurade awurade sɛ nyankopɔn menya w'anim animonyam a sɛ menya w'anim animonyam a ɛneɛ mesrɛ wo mesrɛ wo ɛnsan w'akoa ho nkɔ nsa w'akoa ho nkɔ ma menkɔ sɛ nsuo kakra bi mmerɛ mo papa na ɔbɛsrɛ wo nsuo no wone baabi ofiri onim baabi ofiri a wotete no pam no wone baabi ofiri daabi maame na wotɔ aduane no wobɛgyina wɔ sɛ ma no bi nni ane ne ho ntade ate sɛ wone baabi ofiri bi koraa no nyame bɔfoɔ womiɛhwɛ yie amen amen yɛnkɔ ɛna Abraham ka kyerɛ wɔn sɛ Abraham ka kyerɛ wɔm sɛ ma wɔnkɔ sɛ nsuo kakra bi mmra monkɔ sɛ nsuo kakra bi mmra na monhohoro mo nan ase na monhoro mo nan ase na monhome wɔ dua yi ase na mohome dua wɔ yi ase na mekɔ akɔfa paano kakra ba na mahu sɛ moanante abrɛ kɔm de mo nti mekɔfa paa no kakra de abrɛ mo na mode adwodwo mo akoma 24 years bɔhyɛ ne mam daabi obi aware ne yere 5 years ni awɔ mae ɔpɛkɔ bi afa so agya wo baa ɔba no ɛba lɔk mo a mote gyidi mu a mogya mo yere mo kɔ nwa asa aba no mohwɛ yie o ɔkɔnwan no asa aba ɛni tie meke wahu ho wagya wo yere ne wakɔ nwa bɛsɛ 3 to 4 years no asa aba mɛboa akotwa no ho ho ne bɛtumi ayɛbɔ nde asie nyankopɔn obie ne hɔ monsuro bɔne ebinom amen amen kwa ma wɔnkɔ sɛ nsuo kakra bi mmra sɛ nsuo kakra bi mmra na monhohoro mo nan ase na mohoro mo nan ase na monhome wɔ dua yi ase na mohome wɔ dua yi ase na mekɔ akɔfa paano kakra ba na mekɔfa paa no kakra de abrɛ mo na mode adwodwo mo akoma na ɛkɔm de mudi a mo akoma tɔ mo yam na yɛnkɔ ɛno akyi no mo akɔ mo kwae yɛnkɔ ɛno nti na bɛfa mo akoa nkyɛn ɛno nti na moyɛ adɛ wobɛfa mo akoa nkyɛn hallelujah Amen. ɔhaw bi da wo so woba wo mpayɛ ɛnya nyɛ yie ɛnkasakasa wakoma mu hwɛ nyame asɛm so yie yɛmpa abɔfoɔ tuanama ɛwɔ mam aba sɛ obi yɛ sadeɛ wɔ yi a onyankopɔn hu no ɔbɔdeɛ mfa ba ne nkyɛ amen kɔ ɛna mmarima baasa no ka kyerɛ Abraham sɛ mɛma no miɛnsa ka kyerɛ na Abraham sɛ yɛ sɛdeɛ woaka yi deɛ waka no yɛma ɛ ɛna Abraham yɛ ntɛm kɔɔ Sara nkyɛn wɔ ntomadan mu Abraham yɛ ntɛm ɛkɔ Sala nkyɛn ɛwɔ ntomadan mu ɛna wɔka kyerɛ no sɛ wɔka kyerɛ Sala sɛ yɛ ntɛm Sala ma wonyɛ ha fa asikyiresiam pa susukura mmiɛnsa asikyire sam na wɔ hɔ no pɛ baako pɛ kora mmiɛnsa bra na fete fa to taterɛ na yɛ taterɛ ɛna Abraham tu mirika kɔɔ anantwie no mu ɛna ɔduma a ɔno ankasa tu mirika a ɔno nso ɔwɔ anantwie bebree ɔkɔ nantwi bom hɔ ɛna ɔkɔkye nantwie ba a ɔyɛ bɛtɛɛ na ɔpɛ nantwie a wadɔ deɛ wɔyɛ paa a ne nam na mmerɛ a mmerante no bɛti mare ɛna ɔde maa abɔfra bi wadɔ de maa ne nkoa no baako na abɔfra no yɛ ntɛm siesie nti abɔfra no kum nantwie no dwa twitwa ne kama na Abraham fa nufosuo ne sradeɛ nti Abraham faa nantwie no fosuo no bi ɛne sradeɛ ɛne nufosuo ne nantwie ba a ɔsiesieɛ no tete no ɔmo drink no no na ɛkama paa ɔmɛki sure sɛ ahohoɔ no ɔsɛwo ɔmo kama ɔma masa nipa bi a wagye Yesu adie na wotimi ma bia ahwɛ a woyɛ bia bibia ntimi wɔ asase wɔ asu da bibia ntimi ampa sɔda sɛ ebisɛ Onyankopɔn ɛna ɛdɔ yɛ ɛna ɔsoma Yesu ɛba asase soɔ wɔde Kristo bɛmaa yɛ ɛnɛ Kristo nti yɛhyia sɛ Onyame nkurɔfoɔ nhyira nkɔ Onyankopɔn di daa amen brother yɛde adeɛ no bɛsi wɔ enyiwani o enyiwani na deɛ no si wɔ no tumi bi di akyire ampa tumi no di akyire no ebia kwan ma nipa nti bia hyiam ɛmmɔ fadeɛ na mpo afadebɔ no da bia na wonti kora ne atu saa namɔ no wurade ho yamabɔ amen kwa ɛna
Abraham found no foot one is radia. Of a fuss one is radia. And no foot one. And the fuss one. And then power was yes, I didn't train was yes, now the best Rantian with him. I don't be seen Rantian me and send him. Now Abraham the Anuja when he would be an assay. No Casafa or Ma. Give it. Abraham and Abamu. So young woman 119 fish year and someone can watch your Amanabamu. Baby. To whom Rantian me and son. Of Finakuma Musa. Messumo. Amen. Amen. Genesis chapter 18 verse 9. What's I? And I'm Rantian the catcher Abraham said. Nothing catch Abraham said. Where is Sarah? Where's Sarah? And Abraham Bowen said. Oh, what did you? One me. You Koye, pregnant them. And then, ya did baby the baby, and you will be on the fruit. I'm going to Yeah, Debbie, I'm coming before. When you go for you, as Antony will be an info, make a fool, no quite. You have fear. Would you for this? I check. The be young one more. I could see other Jay. Amen. So that's it. And you pa. And before the young one was some more. On your some. Yeah. A body at the chance I said, you was some papa. We didn't know how to get him. Be very careful. Be careful. Which is him, got himself one of beautiful as to go. Oh, Babrum. Oh, see, tell me that. One more say assassin or best say what? Ampa. Amen. Yawa. Brantiana catch Abraham said. Better catch Abraham said. Where is Sarah? Where is Sarah? And Abraham Bowen said. The Abraham catch him, Brantiana said. Oh, and to madam. Oh, to madam. And I'm Brantiana catch Abraham Bill. The Brantiana did you free walk. I'm quite near you, man. Quite a cassachero. Yes, that's right. Why? The spirit of soup, cassachera. The spirit of soup. Yes. And Papa home. Yes. Give one man, Bamcho. I want to be a Mrs. Isra. Move from County when you come from you. Fabi Soso. Oh, yeah. I'm Israel. Someone like Fabi Soso. I'm on young Papa Mini. Toda and cut a quite. And cut the young quite. Cut your wife. Walk on cut the energy. Yes. What I say? Because I never hear for young quite. You have young guy. They would have won. Above for a shame, come here, and what do you do, Papa? What do you call Papa? The spirit of soup. Shiranga Yagopo. Amen. Salmon. Aye. Salmon. Jimmy, Salmon. Salmon. Macatcher may say and committing you. Salmon. Salmon, dear, committing you. La lie. No foo. I bought this hour. Aye. Ready for your mama. Amen. Jinamima, make us up for Maho. Messi, a brantia. Never papa swat shit out. Now we did not brand it, not to be protected, didn't know who I'm from. But a dream was a way, or ma, Mummy and Sia. I saw you what we are singing. Did you saw your headquarters in the capital? Your headquarters, Nick. Did the war what? Did you saw your headquarters in the capital? I would hope. Branch was scattered national. Branch. Now one Sika. Now one sit down on Kuromua. One yan Munyamda. Onion Munyam. Why in Sika? No sit down on Kumasene, Regency Hodo. Now one sit down on Kuroma. One yan Munyamda. This was Ibu. Mumiam one yan Paja National into. Amen. But for the Hunamane. Shiraka Yakopodi. Amen. Genesis chapter 18, verse number 9. Brantiana catch Abraham said. Abraham said. Where is Sarah? Where is Sarah? And was we want to madam? I want to madam. And I'm Brantiana catch Abraham said. Catch Abraham said. Ampara. Messa about Afidasa Sano. Yabasara. About Afidasa Afidasa. Now here is Sarah and our pa. But someone go to me, mama. Amen. I didn't know 24 years in the Oyangopa Sala Awazi. No, my. Oma. Here, Christo Papa. Jalavrum. Mummy and Kaya Humum. So that's it. The Babo to Yatini, what Cassaron Sambone, and just Sandy Pan. Now, my word, sir. Namia Flow up a children, Obachama Gideon, my uncle, and the skin wine to me, Debbie. Lost TV, I'm a preacher, but soon be 200 million. Marco says, I'm 1.2 billion. Yes. So, I'm a Manica 1 city called my preaching. Now, I say,
general manager me misi me preach. Dear you see a bay yentiminya. You see I have a cassia gua. One more cassia. Yeah, idea. A buffer the annual one such or damn from one day. Mummy as a sayagana. Amen. Now, swallow. I think Coco, I was a Samu, Namarantia, and Penny, young pageants you are. Didn't know young one as I know. I said because Nigeria, it become Benin, South Africa, yes, but my side is a Sikabem, Ethiopia. The first time I quit. Yes, Yama. Bauman is a war about foul, so I'm in your clubby. Amen. Shall go about the Amen. What's your para? Mesa about for that's a son. Now we Sarah and your bar. Where's Sarah and your bar? Now, Sarah Tia, someone to Madame Pono and a tea. A Mantian and Abraham Woodin Common. Sarah Salatiasm. Now, I'm the Sarah Yini. Abraham Boko Sala Babrewa. What do you see? Shamudian in your Tumapi. For you almost see Bedra Fessa, Nasal and your bar. And I'll tell me Salas, dear here. Now, Abraham and Sarah, you know, 1 year. Oh, 1 year. No, what do you see? Oh, what if it's happy? Now, dear man, on that 2 tower Sarah. Dear man, I just Sala or Chumwon in Saboom. Was on 110 years. And that's when you answer. Amen. Why not pass a young Pajano? A breath, yes, as you was. Why not pass a Jenny to my young Coswa? Why not pass a what can be a 1 year and young Quachi? Mahoka, what? Now your own Conqueror Akasika. Preach on. Young Conqueror Akasika. Mamma Pajasica for your Tumano. Nipabio, a banet you more bread. Your percentage of more. Yeah, Ghana, if I say, so Abraham, Ghana, you don't know what I say. They say you do 35 million. Yeah, 35 million. Yeah. Ghana, you know. Beautiful. Minimum, you don't want to find best 40,000. Now, 40,000, what if 35 million? I didn't go. They say, Binimu, who are crossing the middle, who say, Nedana, your ma, who said no one. They say, Munina, Mujam Samka. Dana, your ma, and then Fidia Mudi Che, Yatum, Nobody incredible. What? Having Ashe. What? Yamia Sampa Kafwa, a Kenya Samani Patsakara, Nipasame my own court. Was a Macanisika, as a Vanessa man who comes and Yatuma. Say about me. What? A Jeremy, dear one of body fry, and say about Chakramano, dear one body fry, and say, one more Kumpuchum, 2 minutes son of woman. Amen. Yes. A black Caswa. Shaka about it. Amen. Nadia, you were man to a Sarah. Sarah or Cabra. And your brother Sarah Tiasamono. Sarah Tiasam. Or 3 when you can say. Emma Mukakaya. Or 2 or someone was Mobaka. And 7 years we are Papa be a dear. We are some Comoquai. I don't much actually. Media Abraham Church shy, Mibel. We are some quara. Do not want to Madame or Casacasa. Hallelujah. Amen. Yawa. Or 3 when you can say. Menya Abrewabo. Menya Abrewabo. Nami Crusoe Bako Kuray. Nami Crusoe Bako Kuray. And I be Benya the dear. And I'm Benya the dear. And when I would catch Abraham said, when they hold your pop. Ukedian Pokwame. One no to me be intimate in the quiet. Ukedian Pokwame. One no didn't say boss soon as I say. Ukedian Pokwame. One no Casa and short Thomas for. What's a Yamina Mekasa? Abraba. Aquaba. Yell to me run and I'm. Yes. Amen. Nanyam appointment. Amen. Let man in Yankoswa. Amen. Can you match them? Yes. Amen. A man was an uncle be a woman piano. Yes. When you go upon to Eshes will be in here. Matthew, Oshaka Matthew 25:31. Also, I do a man to Atemo. Yamiani Jehon. Tishemo. Near Buffer there. Poppy. Nabampaye. Amen. Amen. Genesis chapter 18, verse number 13. What's that? Now, I already catch Abraham said. You work at Abraham said. I didn't know where Sarah Esri said. Ampani Ampara Mangini Namawoba. Yakasa Sarah was Ade. Then is your call. Bribia Evradi Yonana. Anna. Wonderful. Above 4 Noah. Unam from my Marantian. Bisa Abraham said. Bribia Evradi Nana. Ibia Yona. Yankopo. Bia Yona. Then you would do baby. Be a baby.
so ma ho kwaya obamu awie ye pa Amen. e mo sori atimoden what body nietimi pa capital nietimi kwa sase no so sa woni wo yi a sa me kebi boso nipa bi apepe enuase sera ne ye ko bra sa na me boa o ma hode aka wo mu adifo be nya kwaya yi wo ho adwuma because nya wo so ni na e papa Yes. Is it be pro bo akromfo ana e wo so no adwaman ana e wo so no. nsamone e wo so Nsamone nkete. shiraka nyamiri Amen. yawa Bribi ya wradi onana. bibi awrade yonana Ebra mashe no. nti o se ebra ma hye no Mesa ba unta feda sese no. mesa ba feda sese Na wo yire Sara anyi wo ba. na ire sara ere Wanya wo ba. onyankopon na akasa Yes. o ma no no Give it. abraham de manyankopon pa na asam ne se na ba mu emu da de wo nyankopon kan bia wo de gidie ye hu adwuma wadi akanda Amen. Genesis chapter 21 ye wi asem a abafo no kan no Mose ngoma edikan ana Genesis tiaduonu ba ko chemu e ba ko no yangwa Isaac awo ma wonya na awurade be hwe Sarah sade o kan no what abraham amuna nkyere abafo no dabi o sere kyere wom yes amama duan papa di onu omu di asundue nkomo ti ko hwa mo child afeso ye wo se de na sie awurade be hwe Sarah owura sade o kan no menya kenkani o menya checheni o wa be babu nyanya sa obeso masem kofo ala ka babu no mema so ne nko ti bibia nyame ya nana yeah Yesu abo mombro Yesu abo mombro Yesu abo mombro adofu bibia nyame ya nana yeah Yesu abo mombro Yesu abo mombro Yesu abo mombro yanati anadwinyina Yesu ya nyame yeah Yesu abo mombro mombro Yesu abo mombro hallelujah amen Yesu Kristo wa ba otoro safre nipa so mehwe nkwaje kira kwa rofo mesi braso se mrante ye pagya ye ho so what does say yes ni timi bo foto ma sore no na de eze ye bi timi ye na jiri ni koso akona nim amen Amen. kwa na awurade be hwe Sarah sade o kan no koma wo ya na awurade ye Sarah sade o kan no aha na Sarah nyinsan di sala anyinsan o wo babel mama Abraham ne nkokora brem hana ma sala anyinsan awurade enne doctor fo be ba be wiase be ma ne yiri mu kakra bi na akọ yes hu zo ere Form. e be ka kire ozezi a slow. wo pem hwan Low sperm count. Kwamwa no hwa. Ye man koyi. Obade fa ba nche Amen. akokoro wa na hoɔden asa Yes. but abra nyankopɔn to mi sɔre ye no wɔsɛ nya hoɔden bi to wɔse afa no so ye no awurade be hwe o nyankopɔn be hwɛ Sara na Where onyinsane no nyinsane awo babel mama Abraham ne nkokora brem obade fa ba nche Amen. Ramford Acts chapter 10 yanko Obama bi transe ewo Israel ni afa no colonials wonye Jew ni o we yamana mamu ni Amba. ya do ye ne de si Acts yanko chapter 10 verse number 1. kwa Na obarme bi Caesarea ne didi colonial. Obama bi o Caesarea did what they say colonial Na oyasrafo ku a ofani Italy de mo haso pani. we ya asojafo pani Na oyade fari ni. di ofere ade An wo suro Nyankopɔn. mumiye hwe ho yie mumiye manya misuro ni mmerem Emrem. Eho hia pa. enjirima mumiye nsuro nyame mumiye nsuro yehua Fear God. ukoyo ya uba ya obi enka hwe no Eh. unu so akova Yes. nyankopon na pe wa prandre o Opra. wonyi nkire da Opo pra. wo pa wa piraw shiranka nyameli Amen. kwa Na oyade fari ni. di ofere ade An wo suro Nyankopɔn. suro nyankopon Ɔde ne fiefuo nyinaa. ode ni fiefo nyina Na oyɛ mobrohu ade bebree ma nkrɔfoɔ no. oso wa ya dai Oyɛ mobrohu ade bebree ma nkrɔfoɔ. sojafo pani Army commander. ofiri Italy ene waba Israel Yes. owura Israel ko mo do hu sa onyankopon bi wo Israel Yes. To be suro no. to be so say nyankopon Yes. na dia wo
Wo yibi dia boa sa Nyankopon na dwuma. Amen. Shirakanini. Amen. Kwakra. Osoro Nyankopon. Kwa. Ɔre ne fiefo nyina. Ri fiefo nyina. Na wo ye mobro ho ade bebre ma nkrofo no. Ti no wo ye mobro ho ade bebre ya dai. E ma nkrofo. E ma nkrofo no. Ɛne wo bo Nyankopon pa ye daa. We mobro ho ade ma nkrofo no. Colonials no hu nipa mobo. Wonderful. Wado ye honhom. Ti Nyankopon enso honhom be no. E bla no nyanya subo no kora wo. Me se wo ma. Obi a wote ha bia ebi a wawo bebre wonni sika be ha nkwada no sua wo ma ne fa mpa bota nkwada na chi. Amen. Na bo bra yie na hwe de be se da ache. Oso mfa ba ne ncha. Amen. Yawa No ye do bebre ma nkrofo no. wa do bebre man krofo no. Ɛne wo bo Nyankopon pa ye daa. Ti obo Nyankopon pa ya da nti empaibo. Wo na de o maka ho. So dia se Yes. o bom pa ye no na atoto we no ha so dem ho. Pebiribi abedi abo Nyankopon. Yes. Because any man who can Bible no wo mo mutu na mo nya gidie kwa so ya sa na nyina no Nyankopon sane be hwe wo mo. Amen. Boa obi. So dia se Yes. Amen. Shirakanini. Amen. Kwa Acts chapter 10 verse 3. then Ɛbɛyɛ awiabre don wato so nkron no. eti colonials answer Bible say a bomb paye and was I ye mobro Ho ade. ade ma nkrofo no. Ya mobro ade na no wo ye no. Luke chapter 7. Ka ma me enche na masem be wie because e bele. Luke chapter 7. Luke chapter 7 Yanga verse number 1. kwa Na owie ni nsam nyina ka nkrofo na so. let's get some preach here. Ɔkɔhyɛ Capernaum. Okwa Capernaum. Na asrafo aso pani bia ko obu no yare. Eti colonials here Bible kan wasem. Eh. Wana suma ko Yesu nchen. Na wo yawu. Na ko bi yade a wo wu. Na bra oti Yesu nka no. Jote Yesu nka no. Ɔsoma fo mpani fo ko Yesu nkyɛn. Asuma you the fopan fire dai. Akɔ Yesu Akwa nkyɛn. Yesu so nchai. Ɔkɔsrɛ Yesu tɛ. And almost says Kiso say. Ɔmbra mɛsa na ko no yadeɛ. Yenu osoja ne bi ti kroma. O ni papa oba wa boy kwa hodo bebere so. Na ko bi yare. Nti owura be se kosa na yade ma. Yes. On say enipa ye de no. Bɔkɔ adi nanim. Ebokwa adi nanim o. He. So be china. No ya pribi. Awo kidi adwuma yi. Awo makwa so a ye ho Nyankopon be kai o. Amen. Yesum nyame oboso ne asase. Yes. Yesum Nyankopon a wo kura ye de gbe pa so. Amen. Yesum Nyankopon mani patumi mandi na tamfo so. Amen. Umi yenyi sika mfa mu atwuma no. Akesika. Yes. Your home akesika. Akasika. Hallelujah. Amen. Kwa Ɔti Yesu nka no. Poti Yesu nka. Ɔsoma Juda fo mpani fo ko ne nkyɛn sɛ. Ano msuma Juda fo pani fo kwa ne nkyese. Ɔmbra mɛsa na ko no yadeɛ. O mesa na kwa ne yade. Na bra Juda fo mpani fo no duru Yesu nkyɛn no. Nti Juda fo ni dimi kekekeke no mko Yesu Kristo nkyɛn. Ɛna wɔsrɛ Yesu dendenden sɛ. Tomutu wa no wura no mko Yesu nkyɛn. Ɛna ɔmaka kyerɛ Yesu sɛ. O mse wura di Yesu. Owura. Wei deɛ ɔfata sɛ ɔbɛyɛ saa deɛ ama no. Wo se de yi. Wei deɛ ɔfata sɛ ɔbɛyɛ saa deɛ ama no. De be na wa ya mana nkai Onyankopon ni mu a Onyankopon de be kai wo. Nyanya hwee. Afode kakra ya yaboi. Afode kakra. Man bi okuma se ya wate asore. Na so da no eye ma. Eno se obie mu akosoro. China for na ye. Omba omo charge 22 billion. Eno ka che China for ni say omo 11 billion. Oye program na what the balance na ba be so. Oye program. No ye program 1 week no nya 11 billion ya kutua China for ka. National nya be wi say National nyina. na sa te kan say no mu discuss ka bay. Me kwa wood village am wa adwuma no apaja sa no. Unu ka wo. Me spend sika. Ropa sa kingdom ni paja. Sika. Sika. So dia say enti wonyame empire o pass of fire so me bi wo kwaje ni bi. No kwaje ni for ye chia. Ye sika ma wo fam. Mo mi ntwa o mane yi. Sika ma wo fam. Twede bo Nyankopon hu ya mabo. Amen. Ye kwa kra. Ɔso owura. Wei deɛ ɔfata sɛ ɔbɛyɛ saa deɛ ama no. Afata so be sa dia man. Efisɛ ɔdɔyɛ man. Odoye man. Na ɔno na wasi hyia da ama yɛ. Oso ahede. Wasi hyia da ama yɛ. Wo ka say wanye bibi we ya nka na kwa ya ko betuma so yida fo mbanifo. Go ntimi kra. O ma, me so o ma, obi a wo te he bia. Si ɔma. Fa ka wo hihye ye ho. No asafo ma asem na make wo national. Wo bo 15,000 wo asafo. Wo ba ha 200 gram so betua. Na do say I ho mo to so bi o cost dem ko hebo. Be ha adeni. Wo gina giri. Mama na enye. Ama na. Maza. Nyankopon ha ye you. Oheye. Me se bra so.
nyina kabo ebo foto de man national no mo to na ma yes asase no wo hene ne beton ready for banancha Amen. yawa Na Yesu so ne won koi. Yesu di wo ma chi no mo ko Enti ebra wo ya ba fie no ho no. to mo ya ba fie no Asrafo ha so pani suma ne namfofo. wana Cornelius suma ne mpanifo Eba Yesu ntan be se ne se. eba Yesu aba ka cha ne se Owura ha wo. Yesu hawo Na me nse se obehye me su hyase. me de boye ni Enti na ma mu ho se me fata se me ba wo nkyɛn. nti ni kwa se on nante ba me fie Kasa mo nko a. hallelujah Amen. wase ya dai Kasa mo nko a. asamba ko pe Na ma bofra ne ho be ne dene. asamba ko pa Ma bofra ne ho be ne dene. asamba ko pa Ma bofra ne ho be ne dene. tumi wura tumi da so ye adwuma tiri fo mo mi nsuo nyankopɔ so ye wa o mi ye hu ne ma pa bebre de korana so se awurade ya so wo ye kese wo ye nyankopɔ ba asase oba me fie kasamba ko pa Na me ba ne ho be ne dene. na me pa no obenya ya resa de na sie Ne nto aso no. ka Enti na ma mu se me fata se me ba wo nkyɛn. ti na me ama ma wo nkyɛn no Enti kasa mo kura mba ne ho nya ne dene. kasamba ko me ba no ho nya de Na me nso me yo nipa a me watumi ase. me ye nipa me hye tumi ase Me wasrafo wo mase. ana sojafo bebre na hye mase ye Sa me si we se kwa okɔ. sɛ meka kyerɛ ebinom so ɔmo nkɔyɛ adwuma bi ɔmo kɔ Me si ofoforo se branso a oba. mefrɛ obi a ɔba Masema ko se ye we ya wo yo. deɛ meka bi a ɔmo hyɛ mase ne yɔ Enti ebra Yesu ti we no. nti Yesu te asɛm wei Eye no nwanwa. na asɛm ne yɛ no nwanwa Ene odane ne ho kyerɛ nkrɔfo akuakuo no. nti Yesu dane nane hwɛ akyerɛ Yudafoɔ no Ene ɔka kyerɛ wɔn sɛ. ka kyerɛ ɔmo sɛ Me se mo sɛ. meka kyerɛ mo na sɛ Israel mu mpo. Israel mu mpo Me hu gidie kɛse ate sɛ. bɔnsɛma Cornelius Amen. deɛ ɔka asɛm baako pɛ no ana na abɔfra no ayɛ dɛ wasɔre afiri yadeɛ mpa so na ɔnyɛ na ho wobi pɛ sɛ wɔtu kwae wɔyɛ ayɛ ɛnyɛ yie hwɛ ɔma obi pɛ ba ɛnyɛ yie hwɛ ɔma obi pɛ sɛ ne nsa no ɔdwuma yɛ yie hwɛ ɔma Learn how to give. obi pɛ awadeɛ wɔyɛ akwankyerɛ ayɛ Awadeɛ no ma. hwɛ ɔma Aba. hyira nka ne ni Amen. kwa Na Yesu ka kyerɛ dɔm no nyinaa sɛ. Me se mo sɛ. meka kyerɛ mo na Israel mu mpo. Israel mu Me mpo hu gidie kɛse ate sɛ. mewo gyidie kɛsɛ te sɛ Na bra wɔn a wɔsoma wɔn san kɔ fie no. nti nipa no sɛ kɔ fie no Okohu sa akoa na wɔyare no ho ayɛ ne dene. bɔnsɛma tumi wura Amen. yɛne papa wei na nam ɛne yɛdi abobo abu adentra deɛ ɔse yɛnyɔ no yɛnyɔ Yenyo. wokura phone 2,500 3,000 meba Aba. ɛbɔ fɔde a na ate hɔ wotududududu Aye. ɛdeɛ ne nyankopɔn fa nkae wɔ deɛ ne nyankopɔn fa nkae wɔ nti masa mo ba wie yei deɛ meka kyɛ no kwa gyiri asafo a yɛkyia mu no sɛ ɛberɛ so sɛ yɛnya wɔdɔma national no Aba. yes ɛhua nyankopɔn a wɔde gyiri bɛtem hɔ no wɔne so akae yɛn ayɛ yɛadɔyɛ ɛfiri sɛ binom ama ne yɛdɔso binom awerɛ hɔ dɔso binom kɔda na dɔso ɛberɛ so hɔ na ɔkwa gyiri asafo momyɛntwa yɛne nhwɛ sɔre Eh. na sɛma meka nyinaa no ɛsikasɛm Esikasa. Aye. na boa na mpanifoɔ no tim pɔntim mmerɛ mu 2 Corinthians chapter 9 verse 6 my last quotation Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so mmienu ɛti nkonkyɛmu nsia eti nkron kyɛmu ɔyɛ nsia enyimu a ɛyɛ nsia. wasae 2 Corinthians chapter 9 verse number 6. kɔ Deɛ yɛ guo no wasae ano ne yɛbɛtwa. wɔse deɛ ɛyɛ dɛ Deɛ yɛ guo no nti hwɛ nyankopɔn sɛ wɔbɛyɛ biribi ama obi agye sɛ wode kaɛ biribi ansɛw Aba. dɔn sɛ Yesu wɔne asuafoɔ nam serɛ so a na nipa mpem nom di n'akyi no ɔmo aduane deɛ nyɛ ɔmo aduane na ɔgye yɛ Eh, ɔmo deɛ no a. Se deɛ na mo wɔ. wɔn apaano ɛne wɔn fish na ɔgye ɛna ɔhyira so ɛna ɔmo ane dɔɔso na ɔde maa wɔn nti nyankopɔn sɛ ɔbɛhyira wo a gye sɛ wodi ka yɛ biribi Na wo deɛ no a ɔbɔ ho ama wo. obi papa yɛ biribi ɛho nhyira aba ne ma so wo papa som tegale kɔmfoɔ wo maame kɔ ma pɛpɛ wɔne mi na farebɔ hyira ka nyame di Amen. yɛkɔ Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so mmienu eti nkron enyima yɛ nsia. wasae Na yɛyi deɛ yɛdeɛ deɛ ɔdua ne kyɛnkyɛn mu no deɛ ɔdua ne kyɛnkyɛn mu no ɔbɛtwa no kyɛnkyɛn mu. mo a mo pɛ nsesa to collection Pensesa. pɛ nsesa to collection foɔ no mo nsakara Pensesa to collection. mesɛ mo nya dɛ Mo nsesa. ai ɔde bɛtuma no ogyina no ɔsesa ɔmmisa koraa adeɛ wɔse misi Ghana 20 Ghana Me the 5 and the 2. Me 2 cities. so ɔde aseɛ Yes. wɔse de wɔyɛ dɛ
na yɛdeɛ yɛdeɛ wɔtwa ne kyɛnkyɛn bɛtwa ne kyɛnkyɛn mu nti sɛ onyankopɔn nim obiara baabi a obiara hoɔden kɔduru deɛ kyiam ne ɛba fɔde a wɔnim limit hwɛ na yɛ ne saa amen amen kɔ deɛ ɔtwa ne kyɛnkyɛn bɛtwa ne kyɛnkyɛn mu sɛ wotua ketewa bɛnya ketewa na deɛ ɔdua no bafuu no doara deɛ ɔdua no bafuu no deɛ wɔdua no pafuu no ɔbɛtwa no bafuu ɛsɛ ketewa no kɛsɛ deɛ na apɛ Ɛbɛkɛseɛ. kɛseɛ yɛ na obi adwene ne sɛ ho kyerɛ wa na wokɔ heaven Ɛnyɛ nokorɛ da. na saa era wei wo ho kyerɛ wa bɛtuma ka nokorɛ Dabi. Dabi. Wa kura wo na abɛhye. asɔ dɛm toɔ kora bɛbi wo afiri gidi ae So dem to. ka ho nsɛm saa nti mama yɛtoa na ma ɛwɔ ma kwa so na onyankopɔn mpagya yɛ abrabɔ na yɛntegye ne ntimi nkɔda nim kae last one deɛ ɔdua no bafuu no bɛtwa no bafuu nti sɛ wodua no pafua bɛtwa no pafuu sɛdeɛ obiara nso so wɔ n'akoma mu no nti wobrɛ no deɛ ba wakoma mu berɛ a mepirikyia yi Ma ne ma. yitu a yɛde adaka nim na onyankopɔn nhyira wo kɔ sɛdeɛ obiara nso so wɔ n'akoma mu no ma no ma ɛnyɛ memene mfe nyɛ sɛ ade a wokɔyɛ no na Omo hagi. me start akɔ tv soɔ no nyɛ gyirifoɔ na ɛbɔ wa me o Dabi. meyere kɔ amanka nkyerɛ no me na ɔmkɔka no ɔmɛ sɛ mfa 200 million mena na menam meba no mabɛgye 50 million wei hɔ magye 20 saa menya 200 na mede kɔtuaeɛ yes na preachi 7 years ni yɛtue sika bɛsɛ 13 billion God bless you. I know it. I know it. Yɛbibi ma nyankopɔn na ha ɛto deɛ den a wokoto yɛ a na wakae wo. Wakae wo. Nti mpaabɔ na yɛ nwensen sɛ kɛkɔ no wotiri mu ɔdene. Wobɛtumi ayɛ biribi ama adwuma no akɔ so so anyɛ da. Ɛberɛ nti masɛ mo bɛwiɛ. Wurade nyankopɔn ho yɛ mmɔbɔ. Amen. Amfa yɛbɔ ne nkyɛeɛ. Amen. Ama ɔma wo no nwura yɛ mu. Amen. Yɛntumi mpagya kyiri no. Amen. Na nkɔ n'anim. Yɛnso yɛnya nhyira daa. Amen.